nhwe ne di kan hwan na wadamfo bible kasa adamfo a hwan na wadamfo menka wo nim de menka de wa wo ti ase menka de wa bible no e kire wadamfo enti yen hya ase mfiri Proverbs 17:17 me a me kan Proverbs 17:17 enti ye kire adamfo mu o se adamfo do bre nyina mu adamfo odo bre nyina mu nti ye kan adamfo a odo bre nyina mu bre mu eden bre mu nya den odo ni nyina mu menka wo akosua wo friend bia onya no a okoka ho asem menka adamfo a mu chocho mu ncho odo bre nyina mu na onua wo homa ahonyehia nti bible na eka Proverbs 17:17 nti say ana bible no eni musa wo musa o se adamfo ye den edo bre nyina mu na onua wo homa ahonyehia nti a friend no e wo homa de ahonyehia nti adamfo no de edo bre nyina mu nti one ya hu sa adamfo ye den edo de bre nyina mu na to so mienu Proverbs wa 18:24 Osin ya wafa namfo pi de say ono ala nkasa ne ho tie twirosem no me kwa asem bi so ntime sha ase every people bi so no mesana ba ase osin nipa odo owo namfo wafa namfo pi no waye den wo say ono ala nkasa ne ho nanso adamfo bi wo ho a wafam sene onua entity waka ne mamie no osin nipa wafa namfo pi no waye den wo say ono ala nkasa de ne ho but ye wa adamfo bi ya wa edo sene de what ben ho chen de unua ye wo bi nua wa mo ben ho chen de unua o from da suomu anadwumo obeden obeba enti ye hu biem me kan Proverbs wa ye nhwe Bible mu Yesu Kristo ba ye no ofre ebinom ne namfo Yesu Kristo no wa adamfo but na enye obi na ye na damfo twrosem no bon no kinkan manfo breaking kan obobom but nyanto bo setena ase na kan o kan John 15:14 to 15 now. Also said, ti asema Kristo nanum asem. O se mo ye nia me hye mo a na mo ye me namfo. Okay. Ti obi a se wo ye madamfo de a ene nia meka bia no be den. Obeye. Entity 15 no. O se me mfra mo nko abiem afede ti o. Se wo ye nia wa hye wa o mfra wo nko abiem. Afede obefra de adamfo. Enti me mfra mo nko abiem efri se akwa nim nia ni wura reye. Enti se madamfo ne wa unim ade amereye madamfo no wa unim mensem nyina madamfo no wa unim makoni aba ne bibibia yekoso de enyina bacha otimase pa enti madamfo no wa unim bibibia enti wose memfra won ko abiem efri se akwa nim ni wura ni ani wura yeden ereye enti se yenyan ko abiem se obeye Kristo oni Kristo ba afida obeye Kristo adamfo tie na mefra mo namfo efri se no ma meti ne magyan nkyɛn no nyinaa no makama kyerɛw enti adamfo sɛ wote asɛm bi akoka kyerɛ wadamfo anon koda krana no sɛ sia meti madamfo manya opportunity ma hu sɛ bibi sɛ koso koka kyerɛ no wotim kɔ ne nkyɛn kɔpɛ ideas bi eden ede bɛbɔ wo de no ho madamfo bi ate sɛ guys okohia obaya bi a madamfo mahunu abaya bi na den na manya bo na wa man ideas no okɔ koyese wahu na wakyerɛkyerɛ no saa na ya fede eden aba enti adamfo Kristo sɛ oka na sumasɛm ne bibia eden ede kyerɛ ene ya adamfo no mo adamfo no so yanhwɛ BBC Bible mo okan John 11 hona 11 ni nyina no okan ni nyina Yesu asɛm bi si ye na Martha ne Mary ɛyɛ anuafo Martha ne Mary nua ne Lazarus na ɔmo nyina yɛ anuafo na Yesu ɛyɛ abɔfra na nadamfo ne Lazarus ba asɛm pankanti Yesu ne nam ye na ɔka nyame asɛm nti edumre bi ma Lazarus ɛyare ye anka Lazarus eye uwe ade but omosoma anka se omeka nche Yesu se wadamfo no ye den eyare na oka che on se madamfo no enye owu yare na oyare nti ebra onam kwan so okanya me asem bae no obeduru ba bi no na ote se nadamfo no ye den afiri mu nti na odi mirika ekọ okoduru wa na Martha ka che ne se o nka oba ntama nka ye nua ye den amfiri mu na okan 35 na o se na Yesu sun ye eye favorite quotation a we di abofra kra obo no kra mpa oh na Yesu sun ye John 11:35 Jesus wept and the obeka kiro okan 36 na o se na Yudafo no kan se hwe odo a odo no osun ye na chi o Yudafo ni nyina jeje no gasa we ye odo endi se wadamfo ne a okwa ahunyenyam a wote saa ya no bi usuma no enye jamsere ye me kan fefo mo ye jamsere enti na eden eye na 27 Proverbs 27:17 o say dadie bi dane dadie no na onipa ne yonko anim o say na onipa sene ne yonko anim enti
se wadamfo no obi a oboa ma wo shape wa brabo se positive and negative bia no wadamfo no ye den eboa enti se wate sa akasa we say that kire me yonko na menye den aha enti se madamfo no wa se me pema the same thing as be den or se me do ewura mu bi na ye den because aha ohunu ye because se me kire se madamfo no asema be ya or se me force wa na me kire the way se o hwe Nigerian movies no obohunu ode ne ba supernatural okay fine me kire na wa kire na onso ye den akoye enti adamfo ne but yen hwa de bi wa say ye wo ne bi ipe misconcept no ye wo me kan potoka sem kakra na waboa me ye wo bibi to say partners ye wo bi to say colleagues ye wo bi to say mates and ye wo bi to say friend e different okay e different partners ebetuma be say romantic one maybe uno ugula ana uno ukunu aha ne ye partners and no maybe uno was that kind of ana ebetuma be say ebia manager eye manager or business partners for ono omo ye adwuma omo nye ne namfo omo ye just business partners ono omo ye den eye adwuma ye wo colleagues for ye wa adwuma ma say oni DJ eye colleagues e beto ba say oni DJ so eye adamfo apart from someone your colleagues no enti ye wa organization and workplace no ye wo colleagues for ho to co school my wo teachers for omo ye colleagues students I mean colleagues for omo ho ye nyina sa na oba mate so a your schoolmates then na me catch them in school fam no mo we say ye school money room I roommate for ni na e mate for say we school a dodo na anyu a me te o monka kra obo 10 years kra na won ti obi nka onye what but wo school mo na no nyina e den eko ono onye wadamfo or your mate okay enti your mate your colleagues your partners ono onye wadamfo your mate because adamfo no esene eche e long thing enti ye kan adamfo a odo mre nyina ye kan adamfo a oban chen even po onua ye kan adamfo a o sacrifice ne ho o de ne ho tim bo afode ma that's why Jesus Christo eni hu say o ye namfo nti o de ne ho e den e bo afode adamfo yo nipa bia o share ne personal ne feelings okọ ha me amofra ebre me ka na ye some talk to bi was junior high schools wa say amofra ebre ntimu ne omo awofo enche omo sumasem ba omo na amofo no otim no omo kana sumasem bo hunu chekire no ogu na wa kire ne se ni yese enti betima ba say o ware mu kura no ukunu nya wadamfo enti se wote a bo hunu o sefa boy na one net no ma onye wadamfo na ka bibia kire no e wo ho betima ba say one net but onye wadamfo eto ba say ono ma me wo ho but omoda nya wadamfo papa nya wadamfo oba ohunu wa adwuma ohunu wa money onyanse wa yi chok money dia to o misa o school mo misa dia na ekọ onye wadamfo enti afede ya mla hwan ne ogidi ni so na afede ya nhwe ne ma mienu na enka mbom me de baba we sesia one ogidi ni ye obi a waji Kristo adi ti se ekire ne ho o kan John 3:16 ya ye nyina enim sa quotation so se ne Yankopon do wi se no de ne ba kro ma mo bi a obegina die no onyela ne wanya dan kwa enti ogidi ni obi a waji Christ na eden adi enti yaka so ogidi ni a obi a waje Christ adie ana ebio obi a oni Kristo enante enti ogidi ni oni oyenhweso de ema Kristo no enti o live by faith on live by just ni same bi a ote ne nema bi a oyeden ote but o live by faith ogidi ni obi a ya wo na wo foforo born again enti so kind John 3:3 na ebeka chi o se obi biala ya wo na wo foforo no ontim hu Nyankopon de en ahindie no ti se ya wo wa wo foforo a yentim eden enti awofoforo no ye wo bebre ye wo subo mu awofoforo na ye wo hu awofoforo obi a ye bo na suba hu mo na su obi a enti ye wo mu bebre wo ho eno so wo ho a eye topic foforo ena obi a odi Kristo anamo achi ena ye obi a oye ogidi ni enti maka niam aden nan wo ha ni twato eye obi a waje won konkon eden edi because kan bible me say Ephesians 1:13 osena mo gidi ye no wama mo konkon ana enti abra wogidi ye no wanya konkon ana enti wogidi wi a konkon na eden eba afede ne ye nhwe hwan ne obi a onginie ye opposite of obi a ogidi no so enti say obi a onginie ne ye obi a say obi a ongi Kristo ni obi a yam wona su obi a konkon metene mu den kro na twaka ben na wotene ne amuye mu na afede o sa to aso ka say ana say ayonko fa ben ayonko fa ben ene da han ni sumuntem but am confused because Bible say ye ne asaye so han ye nhire ma afoforo hunu nti me ka akosi baabi Bible no say wanya ntobo ase a obe kan nyina abomu ate ase because otwa ha baabi o say o kan Proverbs so si bu okose na jim sema no
ne nto aso a si mu akwase na jim sema no enti eba sa say obi kan a say hey ade na yenye because e say me ko bua mamu abuai but ye wo bra ye bua akwase na jim sema no na wo bra ye mu akwase na jim sema no enti we nyina ye o say ye ne sum ni han eden eni twaka o kan yonko brebo question na obi say na media gina so obi a wonji Kristo ni obi ono no o kan onim Kristo obi a ono no oti Kristo asem kura mpa ono no like on fanya hwe opa bia fa na me amaji Kristo adi me amene Kristo bia oba na me kan twrosem oba na me kwa asore ono so e bia okojam okwa say one girlfriends no obedi die no di sa adamfo no sa adamfo no ebesi den na me ne no atima akama sumi sama kire no afutu sem ben na obetimi dia ma me aboa me obeka say me pesa me twe no ba Kristo mu fine o pesa o twe no ba Kristo mu me kai say teacher ni kan say me kire say sofu bia okọ e kan say ahyawo base ana so okoye den oko sachire omo okoye na afedi ye je sofu Bible na sofu wura mu wie na sofu asesa enti sofu aben de ba na wa ye den wasesa enti ne to so biem enso yem quotation biem eto so biem eyem enti o say ayonkofa ben na eden edo mo ntem o kan 2 Corinthians 1 Corinthians 15 verse 33 na o say mama won na adam nkomo bone sei obrapa enti sa adamfo no nkomo ben na obin betimadi ono oba na dwe nyina ne say brama yenkoye sei brama yenkoye sei wiase mu niam na ono eden edwen na wo so wa adwen ye Kristo adwen entity adamfo betim na ye mate but say kasa adamfo mu yonko brebo a wo kama sumasem kire na ununti mu ncha sumasem because obetim na kasa obetim na di nkomo obetim na yes obetim na kasa asere enkasa no nya ka ohia bia obetim amani bi but eno no nkoba say kan wasumasem nyina dien bibia because ono no na adwen no wa adwen no nsonsono eden ewo mu enti sasa be ya obetim nso de na ben Kristo nti say we self for the ade yam fato ya nkoho asafo no Yesu Kristo nso omunti no oba ye enti hyerense kanea ma afoforo hu enti yenso kanea no emfa nhye best friend anasa da yonko no yemfre eya ade a eba natural yemfre se bia me be se osofu me ne ye ayonko eniwa connection bia eniwa bi enti me eden emma enti one eye yemma ye kanea eden enhyeren na eden emma wiase nyina eden enhu two ye behavior okay 1 Peter 3 verse 1 ati asema Yesu Kristo na ode aware church mu o sara na mo eyerenom mmra mo ho ase mma mo ara mukunu tio na sei na ebinum atie na sei na ebinum anti asem no so wo fa eyerenom abrabo pa asem no ni ho nya won entitie o se eyerenom mmra mo ho ase ema de mukunu nom na saa na ebinum anti asem pa na omoye den omoye but ebinum fa kwan pa so etwe omo kunu nom ebae enam abrabodien pa so Sompa papa ni obi anso no se wo abrabo no o hweso gisa wo be no make say in fact o ye sebi o be sibere ni ono wo gina na junction bi onnani abre no onye ready so obetena se ahwo abrabo so enti bia wo nwuram anko kan Kristo nse mpa na nkyere no a wo ma okay me da say mamenka saasem we enkyere asofo anase obi bia otie yen enye nipa na esesa nipa enye nipa na yeden esesa nipa enti wuntim meka meba enye onipa na yeden esesa nipa enti wuntim kaka se me na manam so eya adom na Kristo na madom no so yeden esesa ye kwa aso ye preachi bebra wo hu bia efa na so anchi ontie hwe but asamba akopa bia obeka no preaching ni mu no etimo obi yeden esesa eba Kristo mu enti nipa na oka no utim kasa ekire no se Kristo waye ready na Kristo pesa ogina obefa so yeden age no enya wo kasa atenten o fa wo be chechire wo koni fie obi ya kotukoteshi se den a oh boy ni abeka no me one guy boy ya so no ono no emfa ho ko tuni se den kra ono emfa no but yankopon de nsa kan no ono aye den ebaye eno ane me da se baba nya mi sha opa enti no sa na tie nwumre Gyedie ni sensu nie enti na nwumre de yesu ya de pa evangelist oduro Gyedie Apostle Continuation Church nka na tie ma me nko Sompa Keni kusi wo Church of Christ na ono so ne Gyedie ni sen
was asem hu e wo Gyedie ne sendumedie so baba nsara bebe mu no ma memfa ntie mu ode mfa ma Church of Christ Patmos Church of Christ enumere achia wo mu e do mo ase Sompa kani wo bidadi enumere otie na ye mo adwopa e do mo ase nya menhira mo ai ma chiro do enti Sompa kani won so de dapunu so nie yate openinka won so de ne sen Gyedie e kira wo sen okay medase na mama atiefo nyina so adwebio se o hwe Bible no mu a se me am wa hai metumi ede me nsa si mebo se Bible no eye no emphatically say obi eye Gyedie ni a e mane mfa obi a oye non believer adamfo ne de menya bi na I say etoda I was say you very careful okay say you negative side of non-believers in kwa you be yamfo nso pi you can non-believer na obi a onyanje Yesu Kristo nyeden eniye so the be am can say adamfo bi abefa wo wiase no wo Kristo ni a nya purpose okay the entia say nipa asumasi nipa asumasi ayam adamfo enye say oh wo hu obi ayam adamfo da bi say oh purpose a ena wo kwan kwa so ni nipa no be yeden bedili suma yesu mi nyina no say do sankafo ma ne kire ye no asem na wiye ne say suro nyankopon na di ne mransem so okay we ni enipa nyina ahyede enti me as Gyedie ni no me bota yenti amti wiase ne say daati bi menya enkwagye ama mekra so ayonko bia me fa no o say muhu say me set boundaries to extent to say ade na onipa no be yam no ase obeye o me mabrabo mu no enya sunsuan so o me nkwagye mu okay tina me say na ho be fa bia nya purpose for that adamfo na o fa no for example e bia enei papa yi eya adwuma bi o wa adwuma no nim de ai me ye Kristo ni me kondo sa adwuma na me pese me ben no so me pese me fa na adamfo purpose am de fa adamfo no ye say adwuma na o ye na me pe nim di ba ye dey afrim so me kwa nyina that's my purpose okay said ya o kan obi eya de bonyani madam fu amefa no ye say me kire no amana ba hunu na kure de ekwan no so that's the purpose in tia me say ni person masi eye madam fu enti me kwa nyina saa adwumopo na ye de ewo metim so Bible no e kire yen say ye ne nipa entena wonimdie mu so set healthy boundaries no limit so the way na nipa na was wadam fu no at the end of the day no onu mo meta na wo Gyedie na o ko didi ono ya ne e dem nya na kasa wa kire yen say oh obi to say obi say still awanya wadam fu so ya wadam fu but ohuna state na owo mu no wani nje ho okay so sani pana say o kwa ne ntia o purpose nyina ne say o ya madam fu de but me bota ye ntia me fa na dam fu no na say me ko so dam fu no ye say oba free bia na wo ye den owo mu no enti say ya wo kan okwo wi base a en kasa madam fu nti me no kwatina wi base scatter ya ba chimu ya so set healthy boundaries atias ye na mom say ye kan say Kristo ni mfa non believer ayonko a eno no hwe aba mistake enta maka we say se o hwe non believers no bia ka say onum wi onum nsa o ti say wo ba church no mu a ye wo church members e onum wi madam fu no so me sua that's the purpose in say me fa dey ayonko no enti o hwe Bible no mu a ye wo Bible text bebre wo ha onuane say do onuane kenkan bi no se emma ye ne wona onyinie entwe konua koro that Bible text no ye ka bia duzo da bi ye mfa dan fosa bia se na ye tano wo se ofa nimde kwan na watumi ne nipa atena asase so enti ma ye hwe bibi e wo tro kronkron no mu e o hwe Yesu Kristo a oba asase so no edurubere bia na enipa bo ne kwadu for some reasons bi enti o hwe so tumi kan twi na na me kan ma de
Oh yeah. Sompa kani ni. Oh, metimi akan wa ha. Me say bia host metimi akan wa, metimi akan na. Luke 7. The Bible no me bia mi. O de ma mi akan wa ha. Luke 7 verse 34 no. Or say onipa ba no aba odidi na onom na mo say hwe oni onipa ba didifo sorry hwe onipa didifo ne osanomfo tojefo ne inebonyafo adamfo ni nyina ne say yesu baaye no ne purpose ne say Sompa FM obeje enipa awayira e de wa banyankopon nchen so obaaye o go or purpose no obesile nya interaction with sankrofo no enti edu ba bi na nipa na ye farasi fo le bolu pa du say na wo a wo so yankopon ba wotene ye hu se wonya tene fo de ebom edidi mu ya bibia na ya adebonyafo ya ba na omunim se yesu no purpose o de enti a oye sa ade so adamfo yamfa namfo obi ase kwa sama adamfo ni keke madamfo ni fa bebeti bi asa sa na omote ye kwa no okobie ye kwa na okobie you just say nipa ya odon ho afam nipa adenti na wo say oye wadamfo a me say onya bi nka wonim de enti nipa na ya damfo so wo charge na nipa le bo Yesu Kristo no so wo ye nkrofo a omunum bi nkrofo a omudidime ye kan didime na je say sika na wo ho nko a de a gunya nje Yesu Kristo ni eniye adamfo but firstly no nya purpose the enti nipa no wo say oye wadamfo secondly set healthy boundaries ya say to share no lie say hey dear minimum say me purpose ni so me make sure say me trust are dey purpose no and at the end of the day no me mom na me say te ba because Bible ne say so obi from obi hwi ase na wo so koyi na look enwoma na mu na anso na ebuta ye look enwoma na mu na anso na ebuta ye nyina ne say omuhu say Kristo ene enkrofo a enyi nie no enya interaction bi enti okay Luke 5 verse 29 to 32 Luke 5 verse 29 to 32 or say na Lewi ni to no pono kese bi woni fie na tojefo ne nipa foforo pi ni won betena ho na won atrofo ne farasifo winwi tire na suafo ne say adenti na monne tojefo ne inebonyafo didi na monumi na Yesu se won say wona wo wa ahoden no ehia won oyaresafo na wona oyare mamefre atenenefo na mebefre nebonyafo se won satira won adwen enti won say hanso Yesu tag no ne say oba wiase na wo fo ya nebonyafo ye na ye frasi fo ya tene no fo ya namfo nso ye bia na won kwa ne bonde krachen frasi ni no ba the one ani fancy ya de no and Yesu chawo me say wiase na no ba no purpose ne purpose ne say obaje nkrofo a eye ayarefo no na say obi hu ode na ohia doctor na mbom obi a oyare no na ohia den oyaresafo so yo Kristo ni na maka we say bia Bible ne say ene wona won twin eyan say won nyi kwani akronti no na wo say ya say wiase ni de non believer no 90.7 wadamfo na me say obi ye no obitima ye sa de no obasa akwa bi e basa akwa bi o family mu kula bi wom ana bi nim esia bi o fada wo ha obi ho abebere fada nya Kristo ni na say nya so ye wanya me fada nti bi nya mi tinti mi kantero what ma kantero no ba Bible tu yam for say emma muntie awofo asem ewo awurade mu okay that's the boundary antu papa nyi ni a ti o tu fo no afutu no we so sane so no ko yo papa ro de ma wona so ne so si wade no se o hwa se ane ugidie no be fa eden fa okay de amwa wo no wo a o gidie no ye so ye den tutwene okay yan se bia me papa esom bosum nti o madam fo oba ye mistake okay Pebe be ka tell say e bia na papa so bosu nti won hwe no
ɛhɔ nso kwato nya Nyankopɔn mmala ɛwɔ bipa bebree wɔ hɔ a ɛwɔ asɔfo bebree wɔ hɔ a ɔmo papa no yɛ abosonsomfoɔ but ɔhwɛ no because wo adwuma ne sɛ ɛma ɛmfa de fata ma wɔn awofoɔ ba sa wo hwɛ no na wo kan kyerɛ sɛm no akyerɛ na na sa wo papa so ne sɛ obenya nkwa ɔno obenya nkwa yɛ dɛn ama ne ho so wo hwɛ no wo adwuma yɛ evangelism no okay nti adamfo bi a wɔfa na so Kristioni no sɛ de etie bi ya no ɛwɔ sɛ ɛyɛ dan ya nipa no wɔne no ka Nyankopɔn asɛm no deɛ Kristioni wɔ adwuma no bebre wɔ hɔ na ma fa adamfo a na adamfo bi kora ɔno no kora mi Bible test da dabi na wo obi a wɔso dɔ no wo adamfo no o nkyɛ ne nkwandeɛ kwan na obi a wɔ abɔnten na wo bisa no akɔka kyɛ na enti wɔ sɛ nipa fa yɛ bɛn yɛ no yɛtu wɔnfo na obi wɔ hɔ a bɛka aka wɔn yɛ den ɔnfa na ɛnam sɛ o purpose no ɛyɛ sɛ ebi a yɛwɔ reasons wie nti na mɛsɛn bɔ nipa yɛ madamfo no nti no wasate saa boundary no okay ti sɛ ɔntie asɛmpa na na wɔfɛ sɛ yɛwɔ wɔbɔtayɛ ɛne sɛ ɔbɛtwe no aba Kristo Yesu mu na woka asɛmpa no yɛngya ka da na papa mbisa awu sɛ Bible no wɔn ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛnkɔ ka asɛmpa no nkyerɛ nipa sɛ na menu ano ka no sɛ ɔbɛsakyera anaasɛ ɔnsesa no ɛnyɛ wo adwuma no me madwuma ne sɛ menka nkyerɛ ti we pritu wa sɛ bɛ fa wo sɛ hunu ko a menkɔ sɛ chi wa sɛ ka nkyerɛ what you say so it was say uhunu boundaries ti Yesu ba ya no why isolate ne ho from the sinners okay instead we be na nkrofo ne bɔ ne kwan adu ti sɛ de ne yɛ kan yɛ so bi hu sɛ bi asɔfo na sɛ oni obi enama oni purpose ndi oni nipa ne nam no o ya sɛ woni anya sɛ wo joint na wo ko sɛ na meka no e bi a wo yɛ business bi mpo na wo woni agye ho sɛ wo yɛ business o wɔ sɛ nim de nti wo pɛ sɛ nim de na yɛ de afi ne nkyɛn but enipa hu a yɛ bɛka o yɛ bɛka sɛ sɛ ti Yesu wo meka ya no so ho ani yɔde mo wo no sɛ nkrofo yare no hia yare safo nkrofo yare no e hia doctor but obi a wo hia physician no e yɛ obi a wo yɛ den o yare enti ebra wo set sa boundaries no no man na omo ye no se wo ye bi a nipa hu okay wo nya bi nso a nipa hu se wi asen so na wo ye bi nipa be kan ho ase but wo know yourself say this thing ya omo ye anwo tag me menye den men ka ho enti Bible no mu de se mitimi kan se bi a ye wo street rule so your Christiani a emu obi onye non believer enya wo friend kura okura utimi ni so okay that is the truth we will ask you okay obetimi akande but one ya obeye nyaatwom because yesi emu ho hoi wo na fo bebere ho no ma omunya Kristofo but say ya ye ka no what I na say we are we Christiani but onya meye that na say no means na say no means say ono no ntwa den ayonko mu enti so baka mi to ase yi a yenko omo nchen ye no omo mom ka rade asenkyere omo na o si enya butaa bi o si enya bi o si eye hye nya na masan yakosafo no nchen o Kristoni me say nya say ofa believer damfa na no believer damfo nko a o Kristoni bia damfo be fa bia nya purpose okay de entia o no mo sa say so medase Sompa kani kwisi Church of Christ in Cranson South ono so ne nka na wote ye no ono so na adwen kyerɛ e o Gyedie ni senso e wa nanwu